Yeda munyina asese brene do nyamunya daje na mohwe ne nso so yeda foforo twede mponyankopon de amaye ya tena se yeba besua de medin e de maame fozie ensem bi eboboba efa aye enkonyasie ho a ekoso ewo sunya nananom atena nkonya asase so ewo bono mantamu anam so Sunya Traditional Council I issue statement a say acting president ono eya kwemu hene edema Sunya nananom atena nkonya asase so no ne 2 means acting president no efri enu ada eye 9th January 2025 no omagesa 2 mean nyanara edi efri ne semu enam sebi niema bi a woya ene amamani amanie eti amamani amanie eso na afenso so eye asumdwe ne pepepeyo anananom epenwo eye sunwan no nso opeso ofa kuntina se na afenso so wosei no enunti leta no ekire no na yemiano mo ak fm ene sunwan ehima omono no etwetwe enkomo enti sebe eye press release na last statement na omo every Bono Regional House of Chiefs no and the council any opportunity and I say omo eyi akwemu hene a wono ewosan ai Sunyani Traditional Council every was a 1 year acting president edema Sunyani Traditional Council no say NCH I said the president of Bono Regional House of Chiefs Sunyani dear president suspension of Akwemu Hene as acting president of Sunyani Traditional Council. I have the honor and privilege to bring to you your notice and attention that Akwemu Hene Nana Kweku Sabin Abebio II with effect from 9th January 2025 has been suspended as acting president of Sunyani Traditional Council. As a result, he should not be accorded with the courtesy and privileges as acting president of Sunyani Traditional Council. Yours sincerely, Nana Akosua Dua Asosika Breyi II, Queen Mother of Sunyani Traditional Area. Nana wasaye Nana Kweku Buahen II Jasa Hene of Sunyani Traditional Council afenso omokope letter no edema Nana Kweku Sabin Abebio II Akwemu Hene afenso eye abakoma ehene Sunyani Traditional Council Traditional Council Regional Security Council Regional Police Commander Metropolitan Security Council, Peace Council, all institutions and organizations, all churches, Muslim community, and also National Investigation Bureau, and I say NIB. All media houses, print, electronic, and social media platforms. That's a way kata. Sunyani hema Nana Akosua Dua Asosika Breyi otoso emienu nensa ehase eno nachiri no ena Nana Akosua Dua Asosika Breyi otoso emienu ene yemianu mo akefem central for sebi omo fre no efa ensemi a ekoso no wochiri mu se no kwese Sunya nananom adehye na Sunya adehye asebi so se benya do mudi sika omudi Sunya akonya kase no woni abusuani nyina komu ha bomu omugu ahoboa so omo yen hyehyeye de sekan ya wo fata sebi so se benya do wodi nanabu ahe kokko akonya no esanse nanabu ahe kokko akonya na nya akonya keto asebi so se benya do yesode ya na won ayiwo bi a sebi son won fata se wodi dom nanimu enti amane no na ahema ene adesebusua ne de egu akwemu data wo mo ehwe me kwan
ekwan wo se fa so esan se eya asa akonya to na abusua ne epedehye branch amane diade a abusua ne nyina hia ohema ene abusua panyini ena afen so no eya abusua ne nyina wo mu hia wi a emrantie no adehye mrantie no de mu dwa to abeba no mu de dwa to ne ba wo mahwemu ehibie no mu hwemu yibie nso so anye so mu yibi keke enam se abusua no so ntino obi ode kwadi bebe bia no omobemma eye traditional council no omode adwuma no be hye wonsa amo makwa buse obia se ehu se de obia susutie esanse se wodi akonya mu obia ye hyedo wo wotema de obedi dia makuro ne biedie de obedi dia ma abusua eye de sebusua no so enye biedie de odi mpuntu beba wo man ni mu de odi yidie beba wo man ni mu no no be ma akonya no edin atre na akonya no ni mu abanyam no ono ana wo ho hwede akonya no yeden ema no eno nti sabi esunya ma hema e kan se omodi sa na ene nyina egu akwemu omugusu a omo eye na ne kasa eno no wasa kire se nana yawo eye twene amanfo otoso emienu onu so ne mpanifo ba kwa kohie mu a wo mo kire se wo mo ayi kofu manu se wono enema meye se bi so se bi nyado eye sunyan ehene na ye bisa se eye ne kwano no de bi enye ne kwano no eye adese bisu ni nyina ne hia momi enkonkosho video ni mbra ye ba na ye beto aso yo me fa konwa so na ma damwase na ma chia misunwa manyina na ma sha omobo ama omo finsia pa sha omobo se obia kuma nto ne yam kra me pa chawa me nsi hene ensi hene ewo sunyane abonten so sunyane enye kroketwa ena nana abo ahia kokko akonwa kese no enye akonwa bia se yedi ho agro anafe ye bibia basabasa bia entu na jeje musa ye guso a ye processor ye de eyi hene enti amamre ni amane mu no ye mutu mania ni amamre enti ye guso a me pass udwe enti no maka busuan ni nyina bom ama ye de entotoye eto mu a ye guso a ye te se sabi obinom ahimfo binom afechire akwakọ si akonwa wo duase eya ni muguaseemasunwane ebinom so akọtan ba bi nso so omo nso so esi omo ho hene ya mamre mu no ohima ene abakuma hene ena jase hene ena wo ho kwan se yetimi pronounce anaye nominate obi ede ne eba edru wa ye frɛ ensantrofo ye frɛ ahima ye frɛ ahimfo ye frɛ etitrufo ama yinyina ye betanse ena ye de ntotoye agu kwan ena ya fa kwan bi so na ya pagya ohene enti yense hene bia wosuan ye gu process so a ye ya enche bia no mo bete yenka because akonwa kase sei no yan pepre hu adehye no so dooso eti wan hwe yi a na akofa bibia ba na nea omo ye ni nyina no sabi binum ewo mu a omo di kan a omo ya ahemfo a omo mfikure mu omo sadi ahene wo baabi a omo de ntokwa na bibi be sunwane ha omo benya baabi akọ na omo akodi omo akonwa ewo omo krom so enti no me as a mother no me mpese emoja na se obia moyre ebebu wo krom ha enti na maye din because sabe enkwase asam enyamra asam enkonkonsa ewu ewo onyansafo asom enu bi na memeye no nya omoye ni nyina ewu o masom because penye due matemante enti no emrepam a enche bia no mo bete yenka
na yensi hine ewusunyane nana wanu hwam wadaroma na wedi wadaroma yen toso kakra bi mmisa se amamre kwan so kra no we no eye abusuasem anase eye traditional council no na eye anase eye hwan na se wo ye because the entire bisa sa na say sani woka ya no character bi anura yen saka na ye di hu nkomo che say eye traditional council no ana muntu a wotu nti na mama bisa sa no me pacho mo radio stations anasa mo awedre niam mu die ya na fa be munim amamre kakra akonwasie abusua asem fa be kakra bi na ye traditional council asem because we nipa na omone traditional council na eba be di djuma enti no dan a wode no bekwa akokire omo na omo so efa omo aye na ba bia ni wiase a traditional council members ene koyi ohene ede ne ba ema abusua no because abusua no nenim omo adehye ena omo ebetimi ayi bi afimu traditional council omo ahene ne bo de etete na konwa ho bi na ode mema omo enti no fiewura edene diama wa wo ni kwan sa won so obetimi ede dan no akoma han wo baabi me pa cho so otimi make na na mitie pa na mitie wasenso enti no traditional council member bia ni ho a even o mahene no watete nkonwa ni bia ma wo no obetimi akowura ni fie akoyi obi aba let alone say o mahene na akonwa wona busua akonwa na wo a wate ne akonwa ho bia ma wo no wo beba abewura fie no mu abeyi obi ede naba ba bia ni wa ye ne saa wow ye gana amamre ba bia ni wa ye ne saa enti no saa na tie abusua no ene na bakuma hene ne mahema ena omo timi yesa adwuma no ena o mahema nso to a ohene ene abakuma hene ne busua ena omo timi eyi obi de ne ba enti no omo butu amamre no kra I see na ya enti ya bo atu agu a ya start process ayeye mempe mojaguo na mempe basabasa yenti ne dia kwadan security services sadia be ya bibia be ye boko ni nyina mu ne ekoso nyina no mi hu hwe ena mente hwe afeina ye good process so a ene ya akwa any security services asia because omo ne yi akonwa maye na emom no sadia mempe se basabasa ye be sisunwane mempe se moja ebegu mikro no mu nti no ena mebo ho ban kakra sa because ahowo dosu ekure yimu yam pese obi hu beka na yakasa oba sunwane ena bibi sei esi enti no mebo mikro man mebo kromu ma ehu ban abo ahowo a omo mikro mu so ehu ban enti na maye din a mete ho no emre pemuna no meye ne ewo se meye ejina se nana sanya ya tete bi se ye wo kingmakers kingmakers no eye ahemfo no bi eti se nifa hene benkum hene num ni akwamu hene num ni mo ekeke ka ho a wo mu na se nana hema ne abakoma hene sanya wo kan wo mu nominate obi a wo mu de na kire wo mu no mu vet no no mu approve no na afi wo mu de na kire o manfo se we na ye de no edi ade no na saa ne ya te ne enye saa ne te enye saa na te me nominate obi a FM 107.1 eno nche say omo na wo say omo si hene me ba so ote ne America na se na me ti o adaroma ya working makers fine ohima me pese me kwa amamre no mu too much na ohima ne abakuma ohima ayi obi no ordinary abakuma ne ne di ne ho nkomo ye ne di mu ye 107.1 ya ta be 3 times ne say anye yi a kingmakers no ebetimi abem okay but in this case no dey ye nyi obi ampo
me mo bia mpodi enchire obia say ana say Just a more present you will be a for vetting. Me present say nipa ne dɔɔso. Enti me ka check makers and say mon kwa hwehwɛ o machi. E ma say bia obi e wo brabɔni bi ana say bibia enti me ma ne ni akonwa. Mon fa report no mrɛ me. Na me nso me ne mabusua embobo mu na yenhu. Na yenyi mu bi. Enti wo kimo kano ya de saa so de ne to so a eno nkyerɛ sa wo kɔ ne kɔ yi obi bra. Enya ne sa me wo process so a me ye me bobo kyerɛ one after the other. You can't just go and take somebody and bring somebody say say ye wi a wo sa me de kyerɛ busua ye say kyerɛ sa ɛho amamra ne amane na me so a me ye Nintine nkwati amamre ene amane enye bibia na sabe enem wiase ya ewoyi enkonwa nketenkete mpo no wobetimi akogina duase na wasa wasi akonwa 107.1 duase no duase ne ye hefa me de picture bia omo me hu ye de hu so obinum gina duase na omo so omo bohine ohine no kwa ne nice form ena yin manfo obinum esuache no no so suache that is on call for ohu obi a okura ni sisi kura wo sha atade omo mo gia ho nyina fugu no chese enye amamre kwanso no enti na wo kan bibi sesi a se nya yate yesi se ne wo kan duase de ebi kura nso ekoso wo ahemfie wo asofufu ho no eti wo chese ni nyina mo abagu enye true enya amamre kwanso menyi obi a omo mienu na omo paredi omo se omo ye hini nyina no mensadim ena mempe basabasa ye na nkamrante de bi wosua ha pa a ebetimi akanta but mempe basabasa ye ena mepese mefa amamre ne amane kwanso se de be ya sunwan animu nkogu ase nti na omo ye ni nyina me hunu se ye concert bi ena ye hwe sabe wona mo esi wo hotawa obetimi afa nkrofo bebre ama mo aso a wona atupa da gu so afa kuru eno chese o ye hina na debi ejina na okase mo abagu a eno no eye amamre bi na mo ayedi abagu because ye hu se yaso obi ye hu se obi asukutafuna wasua ye twa abo moja ne videos no wo system num eti so wo bo enu na agu a membo bibi mu chese minse bibi ase ena anye yie na mabo agu me ba talk ase yes minse bibi ase ena anye yie ena mabo agu mi gu me process so a mi hene aha enti sunyama enti ase se yenyanya odiadini as we speak nti nsamo a omo keka ene ne omo ye wo sunya nyina no enya no pre edru wa media man menimu na ye adwuma enka metime agya mo chiri menimu na ye adwuma edru wa emrepam no ye be fremu na maji news ni ye e de akọ sade be ya sunya enim beti na ne ye kokọ de egu sunya enim ase all right and now Adaroma sanya o kan say na on sorry kra ne nya ne wo no ye mpese ye betwu pi but ye ni aso pa ebra wo de amayen na enkoma oni adi amamre hu nkoma oni adi ni ade nti sanya waka na no ye bekoso awa atwen mu na se bre no so na se woto nsafre se ye mra ye be ba na fi ya ye de aka ni nyina nso abom that's papa someone so what me I decide me e dia mama na nya for ke kan ne omo yese ne bibia no enya no kre enti me damase say your mind me so mo bo say omo nkan wa komanto omo yem omo maame sabe nyame de na gina yie me nkoje bibi adam die bia wo ba bi ana bibi sane nkofo ke kanka emfa obi nkonkosi so amamre ne amane ena meye enti medamase
me da mas me che sunwa manyina ekoso ye ni bro nya wie nti ekoso sa ma mo finsiapa se de be ya afisa mri na sunwan ai tumpon na enwuma ne ahoho bebre etimi abedue kurimu me da mas ebra yenya wono tena dwom se de so se de nyadom a wone na ahema edi nkomo no obisa no ekwan a nana no mofa so sihene ewo sunwan sei so ena sunwan ma ahema echiremu na be se ensem ni nyina mu no se de na ahema chiremu na ahema ma opiao na ahema achire se de so se de nyado oye bata nkese a wodwene ne kuru wodwene ne mai ena se de so se de nyado akonyadi a yedi akonya se wohema no wote ase wonim na mamre wonim na bakwasem ne mpanyinsem enim sede eside ne matoto ena watoto ena wo hyehye de kro na hema wonkwaso waye amano ayefe enunti se ewetire mu no ye kan de aba besi so de awie se sa akonya to a enkonya so for mo traditional council no se ya akwemu kontre ene na busua no omu ni hu tumi se omu ye de se branti o da bi eya de se busua no wohema wote so abusua panini abekoma hene abusua no adese busua na eyo mo sabie so omu hwehwe mu ye de se branti e de ma wo man no na so mu ye de se branti ni wi a omo de na maja se hene jase hene de na kwakwa kire nkonya sofo ansana omayi na kire wo man no enti si hene a hene fofo si no nkonya sofo ye traditional council omo nsinimu omo mmemu abusua na so no so awie no no mo de na ba kire won se we na yeyi ne se firi na akuri monne no ebebu oman no momienya social media na momienya ne na ekoso ne mfanto nche ne nsuya sede yesi beto se ina nanum si ye ne ma no saa kwan no so ena ye nana se bi so se bi nya do wo yesunyan ma hema wo kire wadadi pefe se saa kwan no so ena wonamwa wode kire na hema nana akosia dua aso sika breyi a wotoso emienu na hema wonkwaso ejidi yese bre no so a na wi woni abusua dom ne nyina ka bomu na mu yide shebranta wo sen wo fata se bi so se be nyado wotena boahe kokwa akonya kese no so a yesi ba beta wachi esanse unimde na unimde yema wo man no na unimde yema wate shibusua no onkoso sunyama nkoso Ghana enkoso medi edema mefozia makramo